TV Badwam so enini tekotego yada say eni nkwanhyensem nkwada no pay anopensem no edoso ne etodwa wo mu bi ya wo betie ne Justice Doche se enei abansoro ahodo ya yehuhu e won kran ha na edoso na mpanifuo hunu de bebi esini ye edan no ankasa abansoro ne tibia mu no eya na ye de honsam no ebebro na fe ya boawura yensam foforo mu na enei ema yadema afa eye entitiye ewo nsase sebe ya obenya asase ni titiru ne ma akuafo eno ne nsembi ena no pay medebro Adom TV Badwam kase Facebook/Adom TV kase no ewo Go TV channel 119 DSTV channel 280 media fia amankwa tamaklo afia ni die mutie se den nsam chiremu ankasa etie Justice Doche se enei enkran ha wabo apro no anhuhu se abansoro ahodo atoto so tentenom ne ade ye sisi pa na no opese wo hunu sa nyenye bia no empanifo ye nimde ewo adansie mu nsem no wo mahunu sa abansoro ahodo na epiepie ewo nkran na bia esi ne ye etibia mu no eya na acting chief justice Jones Doche enedin semi etudwa kanafo mienu na so de dibia na banawie ye ho en komodi ahodo ekoso en odi we to ho Adom TV kase etwaso. I want to bring to your notice as Ghanaians. I've observed in recent days or years the uncoordinated high-rise buildings in residential areas all over Accra, especially in prime residential areas, Laboni, cantonments, and these go on as if they don't take into consideration the planning scheme of the areas. In Laboni, for example, a mall has been built opposite the Bank of Governor's residence. Bank of Governor lived there, Deputy Governor lived there, but with the building of the mall, they have to change that location into an office. And Wechi and a Chief Justice designate Gertrude Tokono and so Edin Sembi Tuja Ewujumedi ase. I have watched with admiration his keen and unflagging intelligence and alertness, his depth of preparation, and the clarity and wisdom with which he leads and presides over panels, and the Supreme Court as President of the Supreme Court. These qualities have been deployed daily in the service of the nation, sometimes without the public noticing and appreciating. But he never took a day off from doing his best. He was not here for the applause. His was a commitment to his conscience, the law, and the good of the nation, as he saw best. Osfam Ghana ene ankwankwa nyumaku ahodo apao Social Land Lab ehontoma wobute nyina ne se wo hwe ma no den a kire won kwan a wo befa so anya asase no manso bia ni so Adom kase etwaso React project ya Oxfam Ghana edi abai wo hwekwan se ebeboa emma ewo wasetena mu na afenso aboa mo ewo kwan a wo befa so anya asase edi ayekua ewo man Ghana mu Oxfam Ghana eni abedwafo bi atena se asese ehunu se emma pebre na no wanije kua adwuma no ho nanso kwan a befa so enya asase edi ayekua na sika beba mu a obetimi edi ahye won ho so akoye bibi wo ho senti odwumadie yi wo hwe kua adwuma efa enkuto eho eni kokko mu ewo mantem ensia emu dwumadie ba kwa wapa ho ntoma wode ebeboa ayi Social Land Lab Adom kase ene head of programs wo PFAG Bismarck Note etwetwe enkomo no wo kire adwuma Social Land Lab no eba bedie Social Lab no eye akwan foforo a ye hwe ye solve a problem na tire say instead say nipa ba ko betina baby adwin say we need problem no ye bepe nkofo amu nimdie ewo eye topic no mu na omo a omo ye some benefit no so no ya pa omo aka ho na ye na ya tena se abom na ya adwin hu ehu how ben na eye emba no mu femu a emma omo tumi enya asase emfa nya adwuma na based on a feedback na benyano na ya designing a programs a ebe to me implement here e ben sure say in babenya access to a asase rom da ye omko adwuma no a 5-year project now for Social Lab no dey starting no ye dey be 1 or 2 years e bet na say nyama yi na ye nyama na to me designing a project na as na started say be implementation
Ghana National Education Campaign Coalition busa se textbooks na yede kire basic school kwada na de na wahe emfie nan nie ne yesesa mu na so san fie nan na chi nyina no nwoma bie ne wa kyerkyere fo hwem de ekira de eye wo mo haw oni Adom kase edi nkomoyi. Ghana National Education Campaign Coalition ya kan sem bebre afa textbooks ya enkoye ho efise emfie nan na ya change curriculum na still our textbooks any ho CSOs ya kan ho asem bebre apart from ye neck no other CSOs so aba be kan say textbooks any ho amofra no edisun ade na won say neck nso ye wo mensi e wo Ghana nyina nti yesuma ye regional chapters ni mo ko school mu ho ko bisa ye say textbooks wo ho ana teachers ni bebre heads ni bebre confirm say textbooks any school ni mu nti the pass samre no heads of school ni municipal assemblies nankasa aba out abeka say textbooks any ho nti aban mo textbooks nti de hia pa say aban hwe say basic schools no we don't know ye nimade a basic schools no ye de ye omo efa omade kire ne adesua ne akade wo so omunya adesua ade na ye nim de nti a de bia no akachi capitation grants akachi textbooks akachi school feeding ni nyina ya kan wasem saa emre dodo bebre nso ye hu se insakraye bia aba at schools ni bi ho obekwa books no wo box mu NSC education office ho. Driver and Vehicle Licensing Authority DVLA mpanifo ene Ghana Post aka won ho abomu a enei wo license na abedi won ho a wo magye no wo mo delivery wo mo e de beba sebeya se adwuma bi bibinti na akere so ma wontime ma won sa atumi aka no mo de ama make say license ahodo aye ready be 80,000 go ho wo mo wogidi se wo mo ye san hwehwe we bra one Ghana Post wo ye na beboa amasa ha no so afiri won so Adom kase etwaso Senior Beboa ama Driver and Vehicle Licensing Authority DVLA womusika sem akosrunti no womune Ghana Post aka boma sesi license a womo be yama omanfo ensa ebetimi aka woni license a womo emre director a ono eneda driver training testing and licensing ewo DVLA kafu isemevo ene Adom News nsentro for etwetwe nsemu nkomo ya printing licenses over 80,000 nkrofo enkogie na yahwa ebiana obi wa akra no oyeye but after no ebia wakodi baby ti se kumase enti no sa nipa no ye pese ye di license no ekoma no but ay optional ye frɛ na se wo se ye fan brewa na ye di bebrew third say we use licenses we use license process na ho hia se we san aba DVLA bi say sa opportunity we wo ho a adena o ma ye mfa license no embrew and save so time now we be DVLA asan be san line no the other one is say sisia no so hwa after covid ya na yesua nyam efremu say bebi anipa bebre ehia mu enye safe my enti no ya ni say ya the service we so be the congested offices across the country. Abemo mfie dumienu a de Samuel Fosu ahia ne nkwanhia wuo ne nyina ne say krama bi esusuo se wabodam na rabies wono so no enkodan nwotwe a Samuel Fosu ka ho bi waka won ewi akire samede ne ti anyeye amene wato na nanom nsiado a arahusam yasi ewa wutubreku ewa wutisenya west mensinimu ewa finfin mantemu ya tawi aba enene wato na nanom nsiado no woni Adom TV kase edi nkomoyi kama ne ka me na ese from me eba makuma ho na me so saade a yanya fast na me sister baako wa ha bonim hospital bi o farm rec or side na ye de no kwa enti ye kwa no bi say de na ye akora no ye so kama na ka no no say ka no ye de na hospital na so ashase na ye de ne pande bensa nsumi de minim pande akro bo mo twere duro ne pande ma ye say ye nkoto ba ye kwa no pande na price na mo ka say 50 million na me ho nso ntimi nim say de o mo de awo no no na ho ba dwo no kakra na ye bi say me say o mo wo ne he na aboa no so ka ne he na me so ka na beti papa ne so mo de wo ne sechi na mo say akra ne de say baby o mo de pande no won poison afro no ba ye say anko mo de wo baby akra ma ne ka e no na esane te bi o mo de wo ne de afro no ma akoyi na kuma na akra na kuma na edin
na ɔde ne nam hɔ nti mmemmɔ mpaeɛ bɛyɛ 50-50 so ɔmo so for so biara ɛyɛ sɛdeɛ ɔmo bɛyɛ biara nti agya 3 days time no yɛnim sɛ ebi ɔmo bɛyi aba ba mehwɛ deɛ me ba ne yɛ wɔ kɛtɛ no so a afe deɛ debi a na nursefoɔ no so kyerɛ mu wɔ saa kɛseɛ no mu no wotumi sɛ ɔmo sɛ akrama ka wɔ na sɛ yare no foro wɔ a woyɛ obi bi ate sɛ akrama pɛpɛɛpɛ saa nam na me ba no so yɛ dɛ ɛyɛ afe deɛ wote hɔ a no wehu na ɔde ne nsa si hɔ te sɛ akrama style no pɛpɛɛpɛ me ba no tim na akoma nti ɔkɔpagya no ma na akora no yɛ dɛ ɛdi firi mu nti me deɛ mete anse ɛsɛ ɔmo a ɔmo ka ɔmo no ebi mu wɔ kolebu ɛma ɔmo deɛ ebi a nyame adom nyame bɛgye ɔmo deɛ mentumi nkyerɛ enipa mienu deɛ meka sɛ yagye wɔn mo ato baabi ani government hospital ne nyina ne sɛ gya ɛtɔ baabi ani college of health yɛ no wa anwea so wɔ baabi ani anwea so bɛkwai mesin mu wɔ western north mantam mu Adom TV ɛtwa so 11:06 a.m. and a distress call from one nurse at Bugeni Hospital. Say Jato, Bugeni College Health Science or Dormitory. Till the campaign, you two, the fire tender, and a good one. But in a Jani Demupa, Nayago, Nejano at the man white, but Yabaya Sunafa and Diago, that the Yoma to turn up. Yes, so Janano and Tentem, Amanantra, Uncle, Bibia, or say, it's in a mobile, and not by night that 3 dormitories. It's Musan, Wahonoma, Yamana, Antra, Uncle, the 4th room. And which additional be any Adom Cassia etche and come up. No, to just say, empower that so book certificate, any sikadi, Efana and Hasie. My dear, your room more than just a yashi and fat. Yes, you knew my disunion, dear, you knew my dasuni in Ash. The Yashi, Braz, it now say, I say, near back get the back class, and no one idea where you want. The problem with the Medici Classic, almost 150 million. I ship class contribution. I ship a mania thousands and one for one. My name is Shemi, Yanni, near Mamma Wammy did not. Enipa ensia epra bra one more shen enya nkwanhia wo sahwia moanya ya no western north mantam no emu Adom kase ediba akudu top ho no ye hu ye na car no etisan no na insurance car no so apake na ebe ball insurance car ni be ball car ni ensia ene 6 nyame adom eba na sa no ye rushing tentem e de omukọ aban aya sabia a wo sehwia moya ha ama kudu ono so anesifo a wo ho ne doctors for no omo so e de ahokeka ehwe omo asisi ame no kasa no omo hoye ne mu ba ko na ne de na omo hwe ne na ayese wa yemre kakranti omo e transfer ne de ne ko Dwaboso government hospital so esi no obia enfiri mu Wani amane boni enkomo twetwe mu no ene wotu ahyenkafo nyina afo kwan a wonom eduru baabi asa abepo no da na obefa so atwi wonom hyen no pepo no enye pepo a eye enkwara pepo sa ano hyepa eti so mo ba ye sometimes me tia meter hu ni say omo ba omo fa pepo no easy eti dia awo se omo de efo pepo no kra no omo fa sa ji ana enfa start eti omo timi kwa kudu pepo no fifi afi na omo yi omo GS no e ban sa na akamu a na eja ne dum so a cars ne bi ye mframa nti se ne ja ne kodum na otia na amfa na che se wo se osamba na chi eba bambo mo ensama pani ba ko ayenyini frim eya deep sane na nei wo se ankrankra ne nkuwa hodo bia ye krado so wo mbebo aban no na asumdue ntiase pa bia fa ntoma pa de efra ewo apa east mantam ne mu ntokwa ya na yi ne ti na ntam ni oni Adom TV akasa Adib Sani security experts na wani civil society kuwa huduo bi echiremu a sese wonom ade wani atofom ahu se basabasayo ya aboho amane ahya police fo a wonom ewo apa east ene emia huduo atwa ho ahia nyina na wo memu nansen no omudodo na ne a wo yetia fulani fo se wonom anhwe ampe ho asem wankan yi a ede sunsan so boni bebre na ba begya wo man ban bo ho nsem se sent wo de ato aban ene kabe wo mufuo nyina animu se sa basabasayo ya ekoso no nyina no wonhwe empe ho asem enka
Civil society groups across Ghana find these developments profoundly concerning. As advocates for peace, human rights, and social justice, we recognize the urgent need to address the root causes of violence and promote inclusive approaches that foster dialogue, understanding, and respect for diversity. It is crucial for all stakeholders, including the government, security agencies, the diplomatic community, civil society organizations, and the media to come together and address this issue collectively. We call for a comprehensive and inclusive approach that upholds human rights principles, ensures the protection of all citizens, and of course their guests, and promotes peaceful coexistence among different ethnic and religious groups in Ghana.